ena osoafo a wono ena wohwe nkita hodie hu nsem so sanso eyemra hyebedwane de mayemamfo wo mo ewo ningo prampram nuamfo Nartey George de sahwe kopie mu ewo mreto Dr. Engineer Kwadwo Safo Kantanka ebusuafo yewo Dene ho safo kantanka abusua egusua efratuntum adwumayefo eware home asafo ma etwa agyaadwo esanse yahwere yagya yade nyina Emeritus Apostle Kwadwo Safo Kantanka na yewrate ase no na woni ho mfa mabusua pe no wo hode ma omamu ni nyina enu nti yefiri bra wotoye no abusua tenase emadofo bechia momdom ya konsem ekọ edema wom ne ne dan so osoafo wo hwenkitanwudie ho nsem so ono anso ene yemra hyebedwani edema adehye woni ngo prampram abato mpesua so onmonyamfo Nartey George ene nimpanifo kopie mu ewo yewra himfie na tena yekesiem ewo taifa ekochi abusua ede ya konsem ekọ edema wom ehye wom nkran ese de asie no eye yade nanso so womu enyina brane na womu nyina omnaso esanse yewra Emeritus Apostle Kwadwo Safo Kantanka eye obi a okode nanso onumu owagidie mapa ese papa eda so ebo ye ho ban enu nti no onmonyamfo Nartey George ene nimpanifo enso ede ya konsem akọ ede ama abusua owie ye no ne ya konsem tintim ye ede gunkratam se ne be ye no soso be ya bakosem de ato ho ese bra yewra Emeritus Apostle Kwadwo Safo Kantanka etoye no wono soso kopie mu abusua fie ede ya konsem ekọ ema abusua